tetema beka ye ho ai ewo atwomako fodua Worship Center, Mount Sinai Hospital, Echirehwa. God of Possibility Prayer Festival, October the 8th. And Central Beto is in slow down one year. And two, or Suru Besane, and Radibayan and Juma, Bekaya, who was Cedar Worship Center. Nadia Jane, Nadia Wunam Winano, and Yell Radiona. Fre Ahomatu for so 0553 535389 Anna 0557 000967. God of Possibility Prayer Festival. I ready to me a dinner. Worship Center, Bosume Pai, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October the 8th, Eyanum Piebo, October Bosune de Tosso Dununai, and in the Tosso Dunum, a Radin Centranin, and what ye bay Juma say, a Radi to me bay Juma, and Piebo Cassia, a crow, Jay, Fahudie, Quahusai, and in Centrani. Only a Radimabon Punim Poop, no Radibejo. As some that's what they say. God of Miracle, and Centrani, and Centrani, and Gopomo from T4, Bishop Abbas Sakiko. For how no money would done you know what I mean. And Centrani, Amen. Hallelujah. Amen. Baby, we are all and here come and play. I am fat and we don't say a man. They want to tomato. Near Pedality. The baby has seen them from near Rabia. Array and some of your mamma, Salata, Chamada, what did you move for Sunny? I don't know a yard. Ye Pedal, and you never be here will be a beer one not faster than you must be so. You are my young Pama and Gada Sotias. Yes, Sonny, the enemy, and that in the year. Everybody, and that in the year. Everybody, only and that in the year. Oh, young couple, only and that in the year. You are not faster than your year, pleasure. Yanam, you also surrender. There is a big cry, surrender, didn't be more than naturally did chrono. And you know what's a young one in our 40 and full so you're not saying. I don't play yet, Pejabadi and Sophonia and Bob for you. Young craft you are so for them. Yet I say, well, 4 years for it, so gracias for they are not. Please to let you know what's it. When you need to be one of us, Yanni Castello suddenly company Moyam. So we brought so many answers. Only another New Year. Yes, so when you are to New Year, so you are to New Year. One day not to New Year, yet I was sick. Yet I was sick. Yet I was sick. Thank you, Jesus. Oh, you're no quarry fool.
Jesus. Omo no de ya kwa no de ya mba. Anana di say ani ya me na ma. Yes. Yes to ofia wo say. Ya na no. Isa ya ko pono. Anana di o. Ni ma yenta da ba.
Hallelujah. Amen and amen. Bon somewhere rabbit, bon somewhere rabbit. Nyame tumi ayakese wa ha. Yes. Na nim se sanso na ufie ho so awrade jana so wo ho. Na entwe ho emfra fidie no ana TV no ho. Hwe ye nkosi se awrade anu monyambada di ne ade dwuma de mbakwa wiye. Ebre du se nyame di fo atena se. Nyame soma fo atena se. Ebre bia ene odifo a awrade soma no. Na ko a wade na asamba na ebre mu de oman ni nyina se odifo bia sori a awrade de wosra ma no na ye Cedar hour so na abetenene. Hallelujah. Eton kenkan John chapter 3 verse 2 ekwa wasi Nicodemus minim se ufuru onyankopon che na aba esa so obi ntimi nya de wuye age se awrade ka no ho oman ni si bishop awrade nka ho ansankyina ne ekosui no entime nkoso na nwumre oman ni nyina ya krado amanonifo nyina ya krado etitiri ni abrempon ni ani ntiri nyina atena se ene ohwo papa bishop abet sakikwapon yemo akwa baba fidie so asafo mejoso eburu. God bless you, Papa. Na Cedar our team ni nyina mompo mo etesan. Na me adum tie ho ya pa. Ene me amehwema me ho ne se ene nyankopon sie mo. That's right. Me hwe vema mo dia ba fie handa na ene ano ebeye den. That's right. Nyame nhrama. Amen. Sabreti se mo de mo ho abo afore se onyankopon asafo no ne sie no
mo so mo bo ho mo modern say yempagya Kristo aheni no na mre bia de meka kire mo nyina ne se mo ntintim amen ama mo hihim yo bon koso osum adwuma no na yenim se sanya tetefo no bra anye kwa no ye so ye bre no enye kwa obi bia wo hwa me a wo tie me oso me hwa nkran wa Awurade adwuma mu se koso a na ye adwuma no na won so yenim se mo bre enye kwada wo mbre wadoma kyede usika ura asafo ahodom asafo num amosomfo osofo etoda kora omo som asafo num bebre na etoda kora omo adanse ho oden toda ohwe ebi anyontofo twenebofo wona wosiesi asafo mu wona ode wo mre nyina boa emu che presiding elders no church elders no caretakers osofo obo anadwum meeting isu to nyina ansoso no de make sana 34 no yo ya onyakopon bo mo abotire kese yes enti omo nkoso a na omo bre enye kwa sana 34 nyame ni omo ya pam no yeso ye bre nyame guso ane ne ma enye pam amen na me fa sa konya isu na menchia Cedar awa hwefo ne Cedar awa etiefo nyina se mo sai mo mre ne mo adagye di mo fidie no to bo ana ka oda ntem aso Cedar awa baaye one ye bom chenyame asem na ya bompaye asana wada nyame nhira mo amen nyankopon onye mo kese amen ebia ne de kan a one ye soma eye Cedar awa eye friduada ekosi fiada na de dwumadi ibrew na ye dwumadi a ye de onyankopon asem ahinta asem brewo na ye gyina so ebompaye yo na ni gisem ne se adanse no eyipi no den efriduada ekosi fiada no ye de dwada no si ho se ye de beye odima mpaye e de ama oman no ye odima mpaye e de ama ye busua ye odima mpaye ama Sompa media na ya tu ye ho ahwe Awurade nsa na da aka ni nyina ye tie nyame asem wi a ya gyina so abompaye e da ye okuada ye de si ho se ye di adanse e da ye fiada nyame de dom ya ye di adanse enya adanse bi adanse kekeo e ye Cedar awaso adanse wona one ye bom che nyame asem bompaye wo Cedar awaso wono eno ena ye ni omodi so adanse ye wa adanse so e ye asore damu hia damu adanse eno no e ye memre da nyame ya do memre da no pa no nsia pa mu kosi no nkono pa mu osofo nyoma nyame aye no eye beyond imagination etoda kra na edie nyame eye beyond medicine anyoma ni bebiro ho ade aduru ntime nye no ena wrade eye eno na mayehu se nyankopon ose ono ne ye yare safo hallelujah amen na enne ye ba fidie no so a ye ma odi nsuo seso na mo anro amonya akwanya tie se wotie nsuo na danse obo ye yade obo ye adwuma sem bo ha nani ye ma me be frɛ nra na se nani hu ade nsuo na no mo de ahoro na ene atese we ye me pese me ka kire wo a wo hwa me a wotie m se nyame guso a oje ne ma nyame guso a osa ne ma yade enti mo aye amofrɛ some de mo dance e ba na eya mo ntimi mo nwure mu no eya nipa e wo so no e doso eya mo mfa mo dance pe obi me man mo mpanyimfo no de pe obi no onya voice note no ma na wa send numbers na egu TV na anim no na adanse so hia nyankopon se na mre bia me ka kire no obi a onka nyankopon animunyam nhye bia na odi Awurade ho adanse no nyankopon so hye na animunyam dia na ma onyankopon ka kire asomafo Paul se twa se okopie wrom yes o se ni oti di no ho adanse ni no o san so di no ho adanse enti obi hwe me obi tie me adanse wudi enti de nyame bekoso aye nuoma kese amen enti nyankopon so ni obi nche na nimonyam enti yamfa nyankopon animonyam no ema no enti na eba fidie so a ye wa dance ye Cedar awa dance ene ye wa dance a wona otu anamo eba Cedar worship center be bom pai be human so e di dance eno na memre da ebo no no nsia pai mu a ya fato ho ena kwasi ada so anopa eno so no eya anopa no nsia pai mu kosi no so no eno so 30 minutes eno so tibi ansana
yɛ live service ɛyɛ 10:30 to ɛyɛ 12 no na nyame gu so ɔyɛ adwuma also for last month program ɛyɛ God of Possibility Prayer Festival ayɛyɛ adanse a also for ɛba no dɔɔso ɔkyerɛ nyame yɛ adom koraa ɛbɛbɔ bia wɔ afidie so ama wate bi anaasɛ dadwo ɔda so adanse no nti ɔkyerɛ ɔne yɛ nyame yɛ adom a ɔne yɛ ɛnyɛ dɛn ɛnwɛn na the woman said this month so God of Possibility Prayer Festival no ɛba so ɛyɛ ɔkyena na wɔtwe ɔkyena wei ɛna wɔtwe ɛyɛ nanu dwumadie ɛyɛ fiada ɛne memre da nti deɛ nti ɛde memre da no ka ho yɛ ɔmo a ɔsɔfoɔ ɔmo yɛ adwumayɛfoɔ bo hɔ yɛ abɛn adwuma nti weekdays no ɔnte memba na weekends ne deɛ wobɛtumi aba wone wabusua mmara woma bi a wankasa wo soso da ɛbɔ ne bi fa no ho wo sɛ nneɛma ɛnkɔ yie no na yɛ dwumadi a yɛbɔ mpaeɛ ma nipa nyinaa sɔfo yɛbɛfrɛ nipa akuakuo abɔ mpaeɛ no yɛwie a yɛakyerɛ ɔmo deɛ ɔmo nyɛ ɔsɔfoɔ na program yɛ program a sɛ woba abɔ mmɔden a sɛ pɛ adeɛ yɛfrɛ no sɛ w'adwuma ho bibi ɔsɔfo adwuma no a yɛmu bi yɛyɛ a ɛnyɛ yie no sɛ adwuma no na obi yɛ ɔyɛ a ɔsɔfoɔ ɛyɛ yie obi ayɛ store baako pɛ ɔsɔfoɔ ɔde ahwɛ ne mɛ nyinaa asi dan atɔ kaa wom store baako pɛ no ɔyɛ obi atɔ kaa baako pɛ ɛnɛ wayɛ transport owner ɛnɛ wayɛ dɛ watɔtɔ cars ne bebree adɛn nti na wo deɛ ne deɛ ɛsɛsɛe saa ɛkyɛ sɛ wohia sɛ nyame tumi ɛbɛɛ ɔsɔfo yɛhwɛ nkradan no mu osu no mu na yɛkɔ mɔlaka makɔla no mu na yɛwurawura kaneshi no mu tete adan akɛseɛ no mu kɔmalata dwam ɔba Kumasi Central Market adum no mu na yɛabɔ awura Ashtown no mu ɔsɔfo dan no mu bebree yɛ kuafoɔ ɛyɛ nananom kɔyɛ kua adwuma na ɔmode si yio aso ade nti na wo papa deɛ ɔkɔyɛ kua adwuma wo maame kɔyɛ yɛ anyɛ yi ade nti na wɔno deɛ ɔyɛ biribi anyɛ na kyerɛ sɛ ohia nya sɛ ɔboa no na Nyankopɔn mmoa no nti wobɛhwɛ me ɔyɛ kuani ɔsɔfoɔ kɔ Europe countries no ne deɛ keka kɔ na esikafoɔ no akɛseɛ na yɛ ɔmo a moyɛ kuafoɔ ade nti na yɛyɛ a ɛnyɛ nti wo nso so ayɛ sɛ yɛmfa yɛ adwuma ho bebree ba no obi tɔn cars na car dealer ɔde ne cars afoa baako baabi no ɔso bɛtumi afa w'asase no so nɔteɛ ɛde aba na ɔde aba Awurade no abɛsrɛ Awurade sɛ adwuma a meyɛ ne Awurade ma ɔse yɛnsa na adwuma ɔbɛma ɛyɛ obi ɔsɔfoɔ pɛ sɛ ɔtu kwan yɛhwɛ akwantu adanse mmerɛ bi a yɛbɔ ɔbɔ mmɔde a ne pɛ country no hɔ flag ne tɔ ɔba bi ɛna ɔpɛ nkratasɛm wɔ aburokyire ɔba bi na ɛyɛ wukuru pɛ country no ho flag ketewa bi tɔ ɛnkɔtɔ kɛseɛ no ne bɔɔde pɛ nketewa no ɔmotɔn no traffic no mu no 5 cedi ni no ɔsɔfoɔ ne tɔ bi na fa bra amɛkyerɛ ɔde fa yɛ wobɛdi adanse amen ɔsɔfoɔ sɛ yɛ kan twerɛ sɛ ɔsɔfoɔ nyima kɔ wei mu ma me ntɛntɛm paa sese na yɛnhwɛ sɛnea ahwɛfoɔ ne ɔse Aaron poma afefɛ according to Numbers chapter 17 from verse 1 ɔkɔ no ɔsɔfoɔ nyɛ yɛ brɛ so nkwa na sɔlitia o Nyankopɔn yi Aaron oyi Lewi abusua ne sɛ ɔmo ɛmoa na ɔmo ni asɔfokuo na ɔmo ni Israel abusuakuo du baako n'anim na ɔmo sɛ ɔmo mpere ho abusuakuo du baako no sɛ ɔmo mpere enti obi sɛ ɔmo mpere ma wɔ adwuma no ɛnkɔ so ɔma no ɛnkɔ awadeɛ ɔma no akwantu mu nkrataa enti na nyɛ nɛ nkwa na sɔlitia wo ho enti Nyankopɔn ma Israel abusuakuo no nyinaa obiara fa ne panyin fie so obiara de poma ɛbae ɛma nsɛnkyerɛ ne siɛ enti na tɔ da wɔsɛ wode w'adwuma ho bibi ɛbɛ Awurade ɔsɔfoɔ bɛ so tie me ɔsɔ yɛ health worker deɛ na ɔmfa mmra ɔsɔfoɔ ɔtwerɛ adwuma no a woyɛ no professional yɛwɔ adwuma bi a wɔntimi nyɛ dɛn ɛmfa ma obi wɔ hɔ a ɔyɛ military man ɔno so deɛ na adwuma no na wɔtwerɛ bɛtumi atwerɛ gu paper so na ɔde abɛ Awurade sɛ obi ayɛ nurse ni ama nyame ahyira no ama wanya rank na akodu senior nurse ɔsɔfoɔ kɔ pension no ɛna nipa bebree bɛkɔ pension aso rank na ɔwɔ no ɔde kɔ pension ɔsɔfo sika ɔbɛnya bɛyɛ kete ɛwɔ sɛ
unya promotion send na wakọ enti fabra. That's right. Also for kan Exodus chapter 3 verse 8 na hwefo ntie. Na MCA won fa program no e ba be ye no nto so na amanfo nhwe. Won fa program MCA okobo jesim na wo ho anase Kevin so ya tafa to so mame. Nyanko bon shira. Na Mose ka say. Ye die. There be me say Exodus chapter 3 verse 8. Na masane se me be yi wo Misraim fo nsem. Na matu won afri asase ne so akwa asase pa etle so. Asase anofusuo ne ewo sne wo so. Asase ade be anofusuo ene ewo. Enti mpanyimfo se enye bie nyina asase bia na yedua. Osofu ba bibia wo ye adwuma ne mankoso. Adentu hu ma bebre mo ho fefefe osofu aware. Mema bebre omo wonim de wo si ahwehwe dan osofu opeyire onya bi. Adentia. Ose asa nufusuo enni ba bia ote no. Enti osofu last my program ya de wo be pie urade anim. Program ya the mark nufusuo so be pie. Ifo na kasa. Ete to ba ko pe. Men ko fa bebre ba ko pe. Na ba ko pe osofo. Se asase nufusuo wo so. E wo se boso me miensa kai afi kwa wiye. E wo se wadwuma na time so apa. Osofo ni pa bebre wo ho a nyoma bebe du wonya. Obi ye adwuma for okwa anopa ji se nwumere. Anso osofo ko hwe obi account wa. Adwuma o ye nyina ye bosia. Sika no nyoma na egu ne shop no ma ye ma nyina bisa so no ankasa ne sika yese. Ebi nyoma egu ne shop no ne wholesale over 10 20 billion 30 billion. Anso osofo dodo no aya manfo nyoma ka. Enti ye be ye adwuma na eye efiada ene memreda. Enti obo o se me frɛ kyire na metimi ababia na baby bi o firi bi obetimi aba wo a wo ba wo pese obeda obetimi ayi na se de o kɔ mountains no ye nua no kalek fo nyina mechi ama kai sa sunje kam nyina osofo mo kɔ broto. That's right. Ebo ho paibo mountains no ene ye hwɛ de agidi wo Ghana atwea peposo empa paibo nipa bi kodi afi wo ho bi kodi na otwe na ansa tu obetimi abedi dako wa asase ne so say obafie da beda na memre da oba obanya babia da obanya mattress insio ne washroom de ye yi na fidie so bebre ama wahu say te say ofie ho de na pepepe kama enti siesie ho say program we ye dan obaba bi weekends enti oba obeti ma driver ko baby bia washroom baby bia obanya baby cry dan adakama enti we hire a man washroom no. Kama. And baby bia so baby bia so you free. Yeah, and town so mount na wash the for the TV so bla be hu na first. Enti mo so ka ya mo frɛ kyire na ye be ba no. Oh program na call so September na no hye. Na nyame ye adwuma kɔ nanim. Enti we so ano be ye hye. Obi so ye suje ni na ono so ba on fa de emra. Onpe ka wan fa be kyerɛ wrade. O ye suje ni fa ka wa be kyerɛ wrade. Enkoto ka wa bi ade bo de. Dabi padia aso dia somade fo no to no. Obo o ma nyina aso aware. To bi ba bo mo ma din gu so. Se be bi o mo yire no mo wo. Be bi o mo kru no mo wo no. Bible na nyame na hyehyɛ aware o say and says oba na say better makoye obenya dance hallelujah nyakopo enhyira opi say wo mere ne wa Jesus said them had there azuka power ono kwa na onya ware omo wo ha bia no minister conference so ono so ware etino sujani ba ko bema ba ko ni oba ba ko yes rest radia oye cheso nyame no ba bia mukru no mo yire wo bia na onche mo bramo hallelujah amen also for me ma me mo asore wo ho me ma me mo asore na your program ayakwa your fresh sujafo nyina begina ha na emagina memagina se mo hwe monim na mo mo bae also for who be that na dey tia say so for ko o bo bae nyina ya wo kan no de kako ojafo no ho
You would just, my man, fast out when you're so and Pentecost, the Church of Pentecost, Funina, Michiamuna, and Yavishramo. Now, my boy Juma or my Ghana, my boy Juma or Ghana, Titia son or so for my boy crying. That's when any papa saw almost saying your major. And so the young man so busy now, sorry. Now, some other point, hallelujah. Amen. I mean, Azuka Bema on the MCA and former boy Juma. Social media so now handling your man or more boy my yakuna. And then you call Facebook, ni YouTube for the mama kwabana. So I yes. Also for Yankee or more. He say, you know, Munina near Bomi a chapel no. And a chapel so no by a day. And then the day I will share your program dance here, dear children, and two documents be a for good TV no so. For good TV name. Na fa good radio no so be on share radio go aso share your phone so for document for phone to so na me asem ba ye bom pa nyina na nyame tumi e ko so yan ko Facebook na YouTube General Radin Shroud say re Facebook na so aye she amache say ensem ebi kan ebi kura se wata de na wa ya brante enwesra na no ebi say fire okay ye nua ba sela adepa wo so won kran Linda Wususi US boss lady Aisha Dauda, Efia Wesa, Amanda Ajay, Catherine Ekpe, Ochre Grades, Namenko Osei Akotoba for Doris Ehiabo, Emmanuel Ajay, Hannah Mafo, Pedro, Nicholas Odeneho, also UK, Nana Jesiwa, Obaya Sapoma, Mabana White, Dinah Asari, Felicia Boatins were heard and then Antonia Ponsa, Enshiraba Jamfi, Nana Jamfi, Namishra, upon David. Ena mami pokua Samuel dansusu gyina so Sandra Yeboa ena Dorothy Yeboa ensu gyina so Osofu Emmanuel besomu ho me somu ha dia fiamponsa egyina so Malit enso egyina so sanso na nanafia egyina so Ochre Grades egyina so Foko Steven egyina so Afia Osa egyina so Mary the Rose egyina so sanso ana Aisha Dauda ejina so Ethel Lily Nyanta ono so ejina so Samuel danso ejina so Yaboaten so ejina so omunyina ejina so from gonsu ejina so Amani Reggie enso Obakosoa enso ejina so den YouTube ono so ayesheshe Green Eye ewo YouTube one den Josephine Offers Nabu Amadu ewo YouTube ono ma ono so ene yen esom den Abna Ajay ewo YouTube ono mo ena yewo Josephine Ofewa has Nabu Amadu has a free ama enso ewo YouTube honoma one yen esom inshraba ewo YouTube honoma Ophelia Frempon so ewo YouTube and Abuampon yaw enso ewo YouTube honoma one yen esom Angelina Fokuo ewo YouTube has a higher she Nicholas Odene ho kwache ade efe ono so hwe free UK and Nanaya also say yemoni din was mention my name Nanaya Nyanko Bochra we ya abaga for no go abaga for kwa UK me chiamo amo Europe ni nyina Nyanko bon onhira mo pi amen no amo Asia mo America baby ohwe ye free ni Africa country bia or so only some dia more like Sompa page no some page more like na mon share group bia e wo for so fa link no tum na obeso ntie nyame asem ve no mo mpae na your friends saying obeye nshira na mo den am fa comments no so mra no na e boast program no ma program no ede na ho de nam no Nyankopon sha Cedar awade na ho de nam ni nyina no se nyame tumi e de Cedar awachi wa wo hwame a wo tie mem ya ba fidie so a nsema ya de bro nyina no se himfa na ye gya no mo Nyankopon no wo where is the God of our fathers ye na gya no mo Nyankopon na fa he nyame obo ye na gya no nyame a obo awon kokomo ma oto mana ma mu diye osofo bi bombre wane kokora nyame che wonba na ye fre bi so boni nyame che wonba na ye bre so die na Onyankopon temenye ama ye bre so nyama mu aye den tetefo no nyame ma mu nyini che adenti na ye bre so ye wuwu ntem saa a che se
deɛ tetefo no yɛ ɔyɛ no ɔsɔfo yɛ ɔnyɛ enti yɛ generation asɔre deɛ yɛbɛkɔ mpaebɔ no deɛ yɛbɛbɔ na nyame asɛm no deɛ yɛmfa nyɛ adwuma ɛno no yɛ generation ɛna yɛ generation adeɛ baako ɛha yɛ ne sɛ ɔsɔfoɔ yɛn adwene nyinaa yɛ agyapadeɛ sika borɔnsam na wayi ɛyɛ nyamesuro afiri yɛ adwene mu borɔnsam ayi nyame asɛm afiri yɛ adwene mu ɛna borɔnsam ayi akontabuo sɛ nipa bia deɛ woyɛ bi ɔbɛbu ho akonta nyame ayi borɔnsam ayi afiri yɛ tim ɛna ɔde agyapadeɛ ne ahonyadeɛ ne ani berɛ awura yɛ tim ama nyankopɔn sɛ ɔsɔfo watwe no ho ama yɛwuwo ntɛntɛm yɛntimi ne yɛ berɛ so aba ne yare bɔne yare a yɛbɔ din kɔ asɔfo ɛsɛ nipa din asɔfo yɛ generation na tete na yare nɔɔso tete na asɔfo na ennuro kura nɔɔso tete nnuro no bɛtumi abɔ din APC Amoa B Kode Awe ɛna deɛ asɔfo na nɔɔso ɛna fragile asɔfo no mu nyinaa no ɛnɛ yɛnhwɛ nnuro a aba asɔfo yɛ generation ne nyinaa ne sɛ nyame asɛm na yɛapo ɔsɛ ɛbɛba sɛ mobɛdi me mmara nyinaa asɛm wei so na mode asɛm no ayɛ adwuma de a ɔse nhyira wei nyinaa bɛhwehwɛ mo asɔ ɛnɛ yɛkɔhwɛ nhyira yɛnya alleluia enti yɛhyɛ ase firi sɛ baabi bi a yɛduru bosom bi a yɛyi nsɛmfoɔ baako na ɔsɔfo yɛne nyame ma akyɛ enti baabi bi a yɛduru ɛyɛ akontabu a nipa biara bɛbu nipa biara a ɔwɔ asase wei so a wogye tum sɛ onyame na ɛbɔ wɔ nyame na ama wo home na ɔsɔfo wɔ wo mu no wopɔ wo mpo wobɛbu akonta na yɛwɔ akonta yɛbu na asase wei so ansa na yɛwɔ akonta yɛbu no yɛwu akyi ɛno na nipa bebree enim no obi kura sɛ mi wu a na asa onim nyame asɛm wu ɛnsan ɔsɛ sɛnea twa sɛ ɛda hɔ pɛfɛ sɛ onipa bɛwu na ne wu akyi no akonta ɛwɔ hɔ ɛma no hallelujah amen na baabi bi a yɛduru yɛ akontabu a nipa bi abɛbu na nsɛm afiri nipa no mu bɛba bi a yɛka sɛ nipa obɛbu ho akonta nyame sɛ nsɛm no sɛ yɛ papa a ɔnam so ɔbɛbu obim ɛyɛ nsɛm bɔne a ɔno aso na ɔbɛgyina ɛde bɛbu wofɔ hallelujah amen biara nso so deɛ wɔyɛ bia ɔbɛbu ho akonta akyerɛ onyankopɔn na baabi bi a yɛaduru ɛyɛ akontabu a yɛbu nipa a yɛde dibea bi ahyɛ mo nsa nti accountability in leadership nti obi a wɔhwɛ me a ɔyɛ ɔhwɛfoɔ woyɛ ɔsɔfoɔ woyɛ diifoɔ woyɛ sampakani ɔkyerɛkyerɛfoɔ nyame nwankuo no asafo no a yɛde ahyɛ wo nsa no wobɛbu ho akonta enti sɛnea wo sɛ yɛ no sɛ sɛ ɛnam nti nipa bebree ɛnam asɔfoɔ no mu bi akyerɛkyerɛfoɔ no mu bi nti ɔsɔfo yɛasɛ awurade din wɔ amanaman mu ɛnɛ sɛ nipa kora ka sɛ ɔyɛ nyame akɔ nyame first na ne di a yɛde ma nyame adwuma yɛboafoɔ ɛnɛ nipa bi abɛwura mu a ɔsɔfoɔ ɛde sikani brɛ ne agyapadeɛ ɛna ɔsɔfoɔ mɛsɛ wokɔ nsɔ no akɛsɛ no bi mu kora na politics awura mu ɔsɔfoɔ wowɔ nipa sɛ yɛn transfer nipa na ɔbɔ hɔ yɛmfa no nkɔ baabi bi a yɛfrɛ nsɛn kurom a sikafoɔ no wɔ no hɔ na ɔsɔfoɔ yɛmfa ebi tu nnuro wɔ nyame adwuma mu ɔsɔfoɔ obu okura na ne bakura nyankopɔn frɛ no enti kwan biara so mede bɛyɛ den mede ne bɛwurem ɔsɔfoɔ fe ho nsuo ɛne ɛde noa ne nam ɛna saa nso so na nyankopɔn ho sra na ɛde yɛ n'adwuma enti oba na ɔwɔ so de ne wura mu no nyame ho sra wɔ no so ɛyɛ ɔsoro frɛ nyame mfrɛ no enti na ɛnam sɛ wabɔ abɔdin bi wabɔ ne masters bi wayɛ ne PhD bi okuta ne degree bi wote kwa force wode ne wuram ɛfɛ sɛ wahu sɛ sɔfodie no mu anso so no na wie yɛ no ɛnya papa sɔfo panyi bi a ɔhwɛ me nyame adwumayɛfoɔ bi a ɔhwɛ me menam ka sɛ yɛwɔ akontabu a yɛbu no panidie mu ma ba abusua so abusua panyi bi wobɛfa abusua no hwɛ deɛ wode abusua no fa soɔ abusua gyapadeɛ nyina na wode ma wo ma wotontɔn bi fa no
abusua panyi eye wo nananom mogya na wo sen obe hwɛ me o tie me hwɛ de ohene bi yɛ ni kuro hwɛ de ohima bi yɛ ni kuro enti sei na wo nananom edi kuro no gya wo nananom kyekyere kuro sei na omo kyekyere yɛ funfum asase gigigigi amanfo nsɛm agyapade asase a wo nananom de ma abusua bi mfinhyia bebre wo brɛ so wabɛgye abusua wansa abusua no anka hwee nana wahenya ne ntimo nana nyame akontabuo no ba wo so na yarebɔ ne bi bɛbɔ yes hallelujah Amen. ya beduru enne ababi a ye kan so how baako aba ye yetemuafoɔ ebinom judges no bi mu no ukɔ police station ahodo a ɔsɔfo ye dandan mrani ebi di eji ademudeɛ ɔsɔfo mobro hu obi otimo so ɔmɔbɔ kunani bi ajanka bi ye de na japade aja no nsɛm ɛkɔ police station ahodo kwanubɔfo prosecutor binom eja demudeɛ dane statement ahodo ene ye hwɛ de ebi gigigigi bribe asɛm baako mfie nnum miɛnsa emaka obi asɛe obi ade obi ekum obi ba asɛm no kɔna bra de ɔde asɛm no ba mpo oni sika mpo na ɔsɔfo ɔde afɔ na saafo nyanyame abɔ wɔn kɔkɔ sɛ ɔyɛ ahwɛ how ɛbɛba wo so ɔsɔfo yɛnkɔ twerɛ sɛ nom na yɛhwɛ deɛ onyankopɔn asɛm ɛka Isaiah chapter 3 verse 13 to 15 Awurade asɔre edi asɛm na wabɛgyina hɔ ebu aman atɛn Awurade ba abebu ne man panifoɔ ɛne n'asafo hene atɛn efisɛ ɔse ne man de ban mpanifoɔ yɛde mpaninie bi ahyɛ wɔn nsa no nyame aba sɛ obebu atɛn ne man panifoɔ ne n'asafo hene atɛn efisɛ mo na mo adidi bobeturo no mobroni asadeɛ ɛwɔ mo afie mu mo hunu deɛ nti ana mo pɛkyɛ me man na mo dwere mobrofoɔ anim asafo Awurade asafo nyankopɔn asɛm nie amen na saka Isaiah chapter 10 verse 1 to 4 Isaiah 10 verse 1 to 4 ne tie wo a wobo atenkyia oji ademudeɛ mobroni bi aba na asɛm a yɛde paninie bi ama na wɔ sɛ wodi ma nipa no na wo mpɛ sɛ ɔboa no hwɛ de nyankopɔn ka sɛ bɛba wo so atifi asɛ wɔ sɛ atemmuo bɔne na asotwe atemmuo bɔne ho asotwe onue wɔn a ɔhyehyɛ ahyɛdeɛ huhuo ne atwerɛfoɔ a wɔtwerɛ nhyɛsoɔ ahyɛdeɛ sɛ ɔbɛdane ahiafoɔ afiri atɛntenene ho na wakyea me man mu mmɔborɔfoɔ atemmuo na akunafoɔ adane wɔn asadeɛ na wafom nwisia afa na mobɛyɛ dan asotwe da no ne ɔsɛe a ɛfiri akyirikyiri ba no emu hwan nkyɛn na mobɛdwane akɔgye mmoa na ɛhe na mobɛgya mmoa hodeɛ no amen asɔfoɔ ɛnɛ nipa bebree panindie edi agyapadeɛ pii abrɛ wɔn asɔfo agyapadeɛ na ɔmo wugya no hɔ no ɛyɛ egi sɛ ɔmo de wugya agyapadeɛ a ɔmo nsa aka tumi die di abrɛ wɔn ɛnɛ bebree timi nkɔ aspiti mpo ɛwɔ Ghana ɔkɔ bi man so aso bi kɔ anoma akɔ wu ɔman no nyame na ɔsɔ yɛ yaresafoɔ no yɛhwɛ kwan a wode nyanka bi afa so ɔsɔfo wura politics mu common fund kora yɛde agye sɛ yɛmfa mmra pɛsoa no so mfa mbɛboa na nipa baako agye ɛmmie wo yie o politicians a nipa bi asan lie ato aba ma ɔde tumi enti deɛ wanya wo na bɔ ne nyinaa nsɔ w'ani common fund a fa bɛboa hɔ no ebi so yɛ adwuma ebi de ɔmo amu pe koraa yɛ den ɛboa aso hwɛ wo pɛsoa no so tie deɛ twerɛsɛm no ka ɔsɔfo yɛnkɔ Proverbs 11:18 ne yɛntie deɛ nyame asɛm Proverbs 22 verse 8 nso so ne yɛntie nyame asɛm 18 wɔ sɛ ɔbɔnefoɔ yɛ adwuma hunu na deɛ ogu tene no nya nokorɛ akatua nti wotie enti adidibea bi ma na wanni ne yi a ɔse deɛ wɔbɛbrɛ anya nyinaa bɛyɛ hunu ɔsɛ na ɛsi
The Odia Mumuyano betwa musuo. The Odia Mumuyono Betwa musuo. Enti Mumuyono udua etia obekunani no ajanka bi no o ohiani bi no mobroni bi no tresam ne sa wo betwa musuo. Enti tumi na ede ama ode na ode ye. Adoma chade na nyame de ama no wosra na nyame ama no de na ode ye. Azofo to aso Or said the Odia Mumuyan betwa musuo na nani bere aba behi. Amen. Hallelujah. Utie de tresam no eka. Yanko Proverbs 22 verse 8 yemra no ko na yemfensi. But I want to kind say the Odia Mumuyan betwa musuo. Yanko Romans chapter 6 verse 23 a common quotation we mo friend nyina eka. Boni akatua ene owo. Boni akatua ene owo. Enti na nipa wu ntentem no osofo. O hwe de bia bi okuta nipa bi ni sika bi omowo. Na fi a omotete mu a osofo nsese komu wu. Obi te kiosk mu, obi te atakwame dan mu, papa dan, obi te boys quarters mu, osofo waye dan. Wanya 100 years, 99 years. Na hwe fie bi a nipa bi ti mu. Ade e friend saying left nyina wo fie. Osofo wanso so hwe yare ba. Ni nyina ne se tumi na di bia na ye de ama no no de ode ye no osoro nyankopon enti akontabu nyame de bra nyina ye oseye enti o kan Matthew chapter 25 no from verse 14 to 30 no o ko 29 and 30 ni de o se de one force of ye man na so ye be bon pai o se de wantimi amfa talent na anya adwuma ye ginsemu talent no no se ye de to de ben ogia osunu ogia no nyame se no tiena nipa bebre esai enam de bia bia de amom na ne wura fi se de bia no nyame ne nam no so no de ma enti me ba se me ba be ma bia me bebe obi akokọ na mama wani aba ho so se de bia bia de amon efra asofo so ebusuam panyufo so family head no mo so asofo no ye wura institutions ahodo mu headmistress ne headmaster fo bi mu de obi ye ne nnuama se ya bia school yi amanfo bebere yenka se nnuane no kura ban de aba no o fa bia akofie kura akodi ka bone kura nim because Yesu na nkasa kan se odwan no kura na ntwe na oyan de ben ka ye na no ya na dan anso no sofo de abia store na otwe nnuama no nnuane ese yemfa mre bobroni bi emma bi enie no otwe akoton o be hu yade wo ho na yade bia beto so nyame akatua ne bi no ma wani mra ho so na tumi na wanya no o ye den a emre ye ni nkaso nyame ma wani mra ho so wo Yesu dem amen na metumfo na nwumre ise ene ye nkwanje da ene ya adwensa kira da e bia nyoma wona mu no timu se asofo asem ya okan osomafo na asem a okan sama ansachira Sompa nke yo how be beba maso wo akonya se ene dan o se asem no nya ba pese na akoma na yedi gidi ano na yedi pan mu ede konkwanji mu obetima afa Awurade Yesu Kristo se wa Awurade ene wo kra agenkwa na Awurade abo ho ban na wanye yiraba na botanti a wo ba asase so no onyankopon ayama wo Yesu dem shalom peace. Ya bom paya edikai asem no ba se ya obu ho a odi mu fo to wo sra Awurade se onfa mfoms wonya den enche obi so ho asem no uni mu fo wo sra Awurade se Awurade ma me wie kodro ho mu so me mo se no so di kafo no mu na menso so no manko ye victim ka se Awurade Yesu wasem aba Awurade boa me na mentimenya asem no yofo na mentimenya asem no yofo Awurade se mafum wo mu a Awurade fa cheme Awurade ma me wie kodro ho wo Yesu demo bia wa no na bon pae bia wa no na bon pae Awurade na bia na wo
In the name of Jesus Christ. Also for empire edika ye but Bible say nye ne honam ni moja na. Dabio. Also obi ko ne na ye so weekends nyina besi nura ene ne daye bi a waso so daye bi obi asoso afa ho ye bom pai say daye boni bi a waso obi okron so daye boni aso so for to na ne ye mo hwehwe no say bibi ba beto no just say spiritually ye heart ni soul as bibi ba beto ye bom pai so obonefo no hwehwe ye biara any evil agenda, any evil dreams, I break it out. Here one no bomb pie said that your bonny biara wason oba son unye bia son the idea of how blow be one no bomb pie. Let's break it out in the name of Jesus. Any evil dream, any evil agenda, break it out. Who are at the body of one furniture for him. And you for agenda at the body of your social law. Yes, to demo, yes, to demo, yes, to demo. Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, I'm on type. I break out 3 times. Prayer number 2. Also for Psalm 107 verse 20. Nyanko ponso suma na sen mo je ne ma. Osuma na say ya. Ye boss pie. Obo yade house. Yade di obenya. Yade di ufinya. Obi o se me ntie me. What for how bi mu. Ene ye boss pie se amane bi owo mu bia. Obo amane ni bi. Obi de ye jumasem. Obi de ye yade. Obi ye oboni ye. Obi de ye owuo ho ma. Adie bia dem frɛ Awurade edi wonya kasa Awurade enedei Awurade jeme ma jeme kuro jeme shabre no jeme adwuma no se ya yewa no ye pa ese Awurade wa o ya bibia ya meje wa o ya bibia Awurade jeme adwuma sami eye wa wa se o yesu to bi one word for the year. Sugar, you will be for one year. How about they were no one by? What tomorrow? Yes, Asia ho Awurade cho, America ho Awurade cho, Australia ho Awurade cho, Africa country no ho Awurade cho, Ghana ha Awurade cho, Ekran ni potem na, Kumasi ni potem, Ese region ko Soja ni potem na, Awurade cho, ye ma ka ba be ta ni potem na, Besikume baby biara ewonya Awurade jo wo Yesu demo bo ya ga baba western region ayo selu ni potem na ye wa no bon fire ya de no ejuma sam no
Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Also Samre ya bompa de American be amonje so amekese na eye adwuma ene megira Sompa fi de kesi yiso. Amen. Obi bia oyare bia ohwe yen ya otie mehye ayaresa tu me se jiwayaresa. Amen. Jiwayaresa. Amen. Jiwayaresa. Amen. Ayaresa ntoso. Amen. Ohwe ya otie obi man so ayaresa ntoso. Amen. Obi a ohwe ya otie ya ope yefude ope ba ana ye de bato yem wanyema obonefo no peso se no me bompa se Awurade fa ne sanka o yefro no. Amen. Awurade fa ne sanka o yefro no. Amen. Awurade mo yefro no ho ban. Awurade fa bancho. Amen. Oso jeba no bi. Amen. Oso wo Yesu demo. Amen. Obi a wo hwe ya utie wadwuma sem osika sem. Bible say insanya adwuma no me insane ni di. Bible say insane adwuma so no obehira me bompa se wadwuma ne enya yie. Amen. Adwuma na ewo na adwuma ne nyane. Amen. Adwuma ne mpeja. Amen. Me fresi kama. Me fre adwuma ma. Amen. Obi manso. Obi kuro so. Amen. Ti adanse e. Adwuma mo adanse e. Atofo mre. Ye fra atofo ma we. Amen. Yesu demo. Amen. Obi a ohwe me a wotie me a osika ko loko osika ko ka baby ka bi da oso Awurade nkasama. Amen. Awurade fa ne sanka osika sem no. Awurade fa ne sanka eka no. Awurade nje osika ma. Amen. Yesu demo. Amen. Yesu demo. Amen. Obi a ohwe ya wotie o documents bi. Say ya kwentomo documents. Yes. Say ya fear documents. Yes. Obi a wasema himfie court sem asembia Awurade nkasama. Amen. Awurade fa ne sanka. Amen. Awurade nkama. Amen. Fra dance ma. Amen. Yesu demo. Amen. Obi bi owo appointment bia. Appointment bi da wonim na wotwe. Yes. E bompa say me the appointment dosu ko Yesu mojam. Amen. Onya ni penim adom. Amen. Onya nyankopon ni adom. Amen. Amafo ma eco school nyina mofra afe no moko SHS nyina obu a oba eja ho ko baby ye de mofra nyina dosu ko Yesu mojam. Amen. Ye de mofra nyina dosu ko Yesu mojam. Amen. Obu a oba ne replacement ni nsanyanka ye fresh school ma akora no. Amen. School papa ma akora no. Amen. Here sika Awurade ma usika. Oh, in the name of Jesus Christ. Afe fa unsuo ne ampa ya de mra na ye adwuma. Insuo bi a wapeja me bompa ye se insuo no na ne Yesu moja. Ena ne miracle water. Ena ne healing water. The odi insuo no be ye biara adanse mra. Afe o documents no me frɛ adanse gu so nyame grace ni nyame favor anto so me do fi onyina hyɛ Awurade nsa me de odam ho so hyɛ Awurade nsa ena nwumre obɛda na ona bɛyɛ wo de. Proverbs chapter 3 verse 24 so obɛda na ona bɛyɛ wo de.
wo yesu demo ena mabɔ mpae gyeme so sɛ amen nyame nhyira wo pii sɛ wo sɛe wo mmerɛ awde yɛsoma mmerɛ no aso na mo a mohwɛ tv no ohwɛ screen anim a numbers no yɛ 3 yɛfrɛ fidie so mede 1 hour asi hɔ ebia deɛ ɔpɛ sɛ me ne wobɔ ho mpaeɛ bia frɛ me na me ne wobɛbɔ mpaeɛ na wo so bɛdi adanse ɔkyena wodeɛ nyabere na yesu ama ɔno yɛnti na hwɛ adanse ahodoɔ a mayi bi akyerɛ wɔ wo so bɛdi adanse mo a motie radio no nti na mɛbɔbɔ na watimi afrɛ nɔma no nie ɛyɛ 0557 000 967 0557 000 967 967 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat to 0553 53 89 0553 53 89 nyame nhyira wo pii sɛ ɛda wo sɛ ɔmmra ɔtie Cedar ɔkyerɛ same time ɛyɛ 9 to 10 mame ne wo sɛ nhyia manyi wafidie no firi a kɔsoa no hwɛ Sompa TV na tie Sompa radio yɛfiri a asɔfoɔ foforɔ di yɛkyi na wobɛyɛ nhyira bye bye